because some would do and one said I may know. Obey a caretaker work with who because no much only so much and starts a woman. So we didn't say Tolee Sambga Gyafla one or your illegitimate on fata or net this year on faculty politicians will be wrong or more question for sentiments and emotions at it. No, there we need lesson. Or movie are no abandon. Almost or more assembly in an obia problem of part of the day. It will only in it say a pruna. Politicians to me crom no. Answer I hear a bitrum transit. I didn't be our 1 year in it. I am also in it. No, now or all cause of problems or her. Meanwhile, Krum, I has said, we impersonate it. I was your for Sampa so now no me da na AUB so na kofiso na Samudian ne dom ahene mo suma hene mo regional minister mo ni adenkofo so o chiche chiri bi ni sensem bibirebe na asamba ko a adwe ba ko ene se ebi mo keka se ehonom ana Sampa nya Asante dia ebi so se o Sampa ya Asante dia Asante hene en ono ankasa ne nkofo na ekotena honom na asa na beba de course memenda no so no general form of menchiano ma yedi nkomo kakra fa Sampa ba kwasem ne sei ehefo na ekochichire Sampa general mo akwaba na ho edi bako yo Sampa kofa ba ni sei Sampa for nafana okay na omofri sabre de friend Cote d'Ivoire Sampa for Cote d'Ivoire ene betina baby almost say oh okay na omunua mo pa omunua mo kaka sabako banda nti nipa omo banda ahinkro no and so yes na fanafo se Sampa pepepe omo kaka sabako okay nti owo no omo nyina akra omo mpempi ye kana na wa ha no omo so frɛ omo hene Tolee bro from your spelling TOLEE okay no na ye kan Tolee Sambga Gyafla Tolee ni nana oh okay ti no say dey frɛ ye hene nana no sa no okay so mo e kan kasa ba ko na no mo de ho omo te be omo ya omo de omo ho omo se kasa ko bi ase okay that is then no sabre ena ekoba se Asante na em se o se shan class bi Asante e kan Asante ya ho de tie ne se DCC ye frɛ no adanse wa Asante memu ha no ene amanse ne wa Asante memu ha no na nipaku oho ni nyina no ya kanfo omo hye dentirase okay ena saa nipaku ni bi kan won ho bɔ mu je won fa ho de hye ase firi osetutu ano ye kwaman hene o ye se o pese o ka bum na omo ekutia eye sontressofo no pam mo firi ho se se ono from domano okay na sa abre na se obi ehia moa bi sa okun ni wa na ka krunkru na ben ho no maka bo no akontia otanfo baako common enemy nti omo wi ana obi asan akodi ne kwi okay nti ya chiro se 2 years o pese o kan bom no nkrofo bi yeso mo mpene tafo hene sa abre na mpene nti omo ne kon ye okay asa no mo de tafo beka ho saa na amakom so ampene nti omo ne kon ye asa no mo de beka ho buokurum so ampene omo so ne kon ye asa no mo de beka ho ti beka ho wi no na ko ete se kuro bi anke be fe no kwaman kese because na kwaman ni ma be bai wodi kuro bi aba be sisi ena eno achi no one nkuro bi te se mampon nsuta dwaben asumija ena be kwai ena mo ka bom nti na ya ita from amanto num no saa nkuro num no omo so yo nkuro a na omo do mo man na omo ne ye kwaman ne ka bom ena afi omo ye se ye be kan ho abom akoje fa ho die na achiri nya me so bi be kan ho aye kokofu agona ena ofenso na omo be kan ho na be ye ngotwe ne kwaman kese no nti enum ho no na omo ye hye ya ma kwaman na kwaman kese ne be dan ne kumase nti ye be dan ne kumase na afo nkopere kojo mo fa ho die na nkabo mu na omo de kojo mo fa ho die no na ye okun omo sha odi nti aso nti na omo koje sa omo ka mo bu koje sa nkunim die ene ti no from ho Asante for na se esa na ka mo bu mu omo ka bo mu wi no
ɔmo hu sɛ na ɛbɛyɛ a emu bɛyɛ den no na obi ntumi ɛto nhyɛ ɔmo so no ɛwɔ sɛ nkuro a ɛwɔ ɔmo nkyɛn no nyinaa no ɛbɛka ɔmo ho na ɔmo yɛ baako ɛba saa na ɔmo mu ayɛ du nti sɛ kuro baako pɛ ɛbɛto hyɛ ɔmo bi baako so a na ɔmo nyinaa ka ɔmo ho abom asɛm a mɛka no asante hene ɛfrɛ no mɛnsa bɔ nsu yɛtu n'adeɛ so 1883 no kɔɔdu kɛseɛ paa yɛde bɔɔ no baako no ɛne sɛ berekum enya ɔsa ɛyɛ dɔmaa ne gyama fɔkɔto hyɛ berekum so ɛma asante hene ɛnam treaty of omina no masan 1874 ntɔkwa na tintin wɔntumi akɔ ko anyi berekum ɛno tintin na asante fo tu mɛnsa bɔ nsu ɛyɛ kɔɔdu na kɔɔdu ɔmo de bɔɔ no na ɛbɛyɛ mɛnsa sɛbisa na kɛse paa na ɛwɔ mu no ɛne sɛ berekum amwa wom obi kɔto hyɛ berekum so no akɔ bɔɔ mo nti asante no yɛ nkabo mu na ɛdɔm ba nti ebere ɔmo ɛfa ɔmo nkyɛn nkabo mu edu baabi no ɔmo kɔto nkorɔfo bi a ɔmo nyɛ akanfoɔ nanso yɛ ɔmo nyinaa bɛhyɛ mu bi nti yɛka asante a ɛnkyerɛ sɛ nyinaa yɛka asante twi asantefoɔ yɛ nkorɔfoɔ ɔmo kɔm ho bɔ mu a na initial na geographical in nature meka geographical in nature anaa sɛ ɔmo nyinaa ka abɔ mu contiguously kyerɛ sɛ wofiri ha na akɔ ha na ɛtoatoa so saa nti nkuro na ɛbɛbɛnbɛn ne nyinaa na aka ɔmo ho abɔ mu nti yɛka sɛ asante a ɛnkyerɛ sɛ obi ɔka twi nti asante mu sesi akora me no kɛse no ɛnyɛ asantefoɔ nyinaa na ka twi sɛ kwafoɔ ɛyɛ asantefoɔ ɔmo nka twi wokɔ tan so a ɔmo so yɛ asantefoɔ ɔmo nka twi wokɔ banda ahenkoro a ɔmo yɛ asantefoɔ ɔmo nka twi ɔmo ka twi a second language na nti mepɛ sɛ mema ho sɛ ɛnyɛ asanteni biara na ka twi asantefoɔ dodoɔ naa ka twi na ɛkyerɛ sɛ asanteni biara ka twi rawra mu nyinaa ɔmo nka twi rawra sɛ ɔmo de ɔmo ka twi ɛwɔ kasɛko ahodoɔ atwa ɔmo ho ahyia nanso rawra ne tapa ne ayi saa nkuro na ɛbɛnbɛn hɔ na ɔmo nyinaa nti firi asante ɔmo de so ka twi nanso ɛyɛ na mpɛmpii no ɔmo tumi ka ebi a krakye anaa ntwumuru anaasɛ ɛgbikasa ka ɔmo kasa nanso ɔmo ka twi nti asante na nyɛ yɛn yɛka twi nko a ɛna aba ebi asante mɛmu ha na deɛ ɔmo frɛ no tribe no nti ahodoɔ wɔ asante mɛmu ha yɛwɔ amanseɛ yɛwɔ adanse yɛwɔ atwema yɛwɔ ɛyɛ asante akyem yɛwɔ sɛkyerɛ nti sɛ ɔmo bɛtɛ ɔmo kyerɛ sɛ ɔmo bɔbɔ tribes ni wɔ Ghana deɛ na ɔmo sɛ ɔmo kyerɛ mu saa ɛne yɛwɔ tribes wɔ haba yɛwɔ ahafo ahafo no wokyɛ mu mmiɛnsa a emu baako wɔ Asante region na mmienu aka no ahafo region nti Sampafoɔ ɛna 1816 ɔmo afiri ɔmo pɛ mu saa ta na ɔsante ne ɔte so no ne fɛ ɛhɔ na story ni nyinaa wɔ no deɛ tiɛ ne sɛ asante trend ɛba ɔmo saa brɛ na 1816 ameka na banda ɔmo nuam no abɛka asante ho dadadada ɛwɔ opoku arabrɛ so na Sampafoɔ nuam bandafoɔ na ɔmo ka ho dadadada a na ɔmo so mfa bantama so nti bɛpem saa brɛ nyinaa no ɛyɛ banda hene ɔba yɛfiri yɛka bibi adamfoɔ ɛwɔ yɛahene mu ebedu bɛbɛ kyerɛkyerɛ mu ɛkyɛ sɛ wo a wontimi kumase bibi si a kumase ahemfo bi wɔ hɔ a ɔsɔ ɔmo so bɛka kyerɛw na ɔmo na ɔde dwendwen ho ne sɛ yi no yɛfɛ no adamfoɔ nti de asebrɛ ma pɔhene na adamfo ne bantama hene ɛwɔ saa kwan no so na banda so na adamfo so ne bantama hene wɔ saa kwan so kyerɛ sɛ ɔhene a wɔwɔ kuro wɔ akyiri no ɛwɔ so onya ɔhene a wɔwɔ kumase ɔbɛn ahan na saa biribiara bi si wɔ kumase a saa brɛ na telephone hɔ na ɔno aba bɛyi wɔ atutiri ntɛntɛm na wahu deɛ ɔbɛyɛ ho nti ebi a ɔsɛ yɛdwendwen bi ho asɛnka na yɛtumi ka ebi a meeting no yɛde bi yɛsɛ yɛatwerɛtwerɛ deɛ ɛba bɛdwendwen ho a na ɔno ɔde ka bɔ ama ne dada ansa na waba meeting ase nti saa brɛ ne nyinaa na nanam dwene saa ne ma no nti n'adamfo ɛne ɛyɛ bantama nti Sampa na afiri ne pɛm asante ne wɔ sɛ ebu nso abrɛ so na ɔno de ne ho bɛka asante ho eti ɛbrɛ a 1818 asante ne wɔ sɛ ebu nso ɛkɔ ntɔkwa wɔ German ɛwɔ Sampa nkyɛn hɔ na no wobɛka sisi a me no kasa baabi a Sampa wɔ ɛfrɛ German no yɛwɔ kasakuo bi a na ɛfrɛ mu German saa German ntɔkwa na asantefoɔ ne saa area hɔfoɔ no bɛkɔ no na Sampa ka ho na efi sɛ ɔyɛ asante ne nti ɔko bi Sampa bɔ asante na ɔko saa ɛnyɛ sɛ ɔbɔ asante ɔka asante no nti ɔko bi ɛyɛ saa na akɔsa no waba nti asante hene kɔ saa ntɔkwa no ɔko bi deɛ gye ɔko ntɔkwa no ne sɛ wankɔbɔ asante hene ɔka asante ho nti ɔko bi sisi a no me kurom hene ko na me ko bi a me nkɔbɔ a me kurom hene me ka kuro no nti na ɔka asante ho na ɔko ntɔkwa no ma asante woyɛ no firi hɔ a ntɔkwa bi asante kɔ yɛ biara no Sampa ko bi ɛno so nti na Sampa ka Ghana ho sese no ade baako ɛyɛ ana amanfoɔ sɛ da mo mu refi ni sɛ Ghana sasetam nan no na deɛ na ɔmo nyinaa wɔ wura baako ɛne deɛ na Broni frɛ na Asante no Sampa wɔm bi
doma owumbi Nde no kore. because broni nkokon to kwa doma ada David. nti kwa doma fa so be colony no free say broni etimi di kumase so odi kumase so no na nkuru na ewo ba bia wo de na broni fa na Asante no be British colony nti broni ankokon mamponda David. wanko atebu wanko yeji wanko yefiri wanko kentampo wanko wenti wanko banda ahenkuru wanko doma wanko Sampa saa nkuru ni nyinaa no die nti a mabeye British colony ase so mkanka na ho ne se broni di kumase so na oba kumase no ebi mu di kan hunamane ansa na odu kumase ye di buo kese pa ema adanse hene etore ewo Sakranti tokwa ni sisi aso fa ye fikiri na okọ kura ye fe no amoafo ya ne ka se yedu amoafo so a Ni akaya no. ya no ye na no mu ye 31st January 1874 I see. Etu be unsa ufiri your friend say be kwai ewura amoafo a utra be kwai station waka kra bi just less than 200 meters if we be K5 udru aya 2 block back up ene dey yet say access square bi sa K5 no aborofo generals 5 na eti omo ho Okay. udru amoafo a bo say CP la kitu bi ho ho na tokwa no ezi ya ma amoafo fo asehye ya na sa nti amoafo ekura adikun ama Asante pen abegina ama kromofo edom kwa atoso ama nipa bebre torewo amoafo nipa atorewo amoafo nyakro omo ya adanse o omo ya amanse o omo sa amoafo ya amanse na adanse hene be to ho nti amanse ni adanse fo torewo santokwa ni ansa na broni timi abedru kumase na amoafo ni amanse fo aka no ni adanse fo edika edinkra bre Asante hene se doma e bana no se nti won so mfiri kumase ti broni dru kumase 6 February no odu na kumase Asante fo bia ni ho nna odija tu kumase mo she no saa bre no na Asante hene ko fika kari kura akwa kodi friends akwabua eti ntokwa ni nyina no amebu obodi nyina no Sampa kun bi ma Asante I see. eti edru 1984 no na Asante hene opoku ara otoso mi no tumfo Okay. etina asehwe ko no se bi kuro ya boa mepen nti me so manu nyam na opeja na kofi so no Yeah, the mind. eye ne man hene I see. sabra na oye ne man hene no ka Kumasi traditional council ho o hene bia o so akira Asante na onye man hene bia o ka Kumasi traditional council nti na ese the whole Ghana traditional council bia so nchen Kumasi nti ye onkoro bebre ya edaso wo bono east ahafo region o model so ka Kumasi traditional council saa nkuru no na ukọ te say ya chemu minu wa ahafo region ya ahafo north divisional council na ahafo south divisional council nti totoro so one amahene mu nyina ka akiri asa na be ma tweku e ba be mahene 2013 no ka ahafo north na ho ya me ha me mu nyina ho ayu so 2013 ai oh okay nti efiri bra yewra otisu baaye no ono ne onipa ya pija na ne mahene nti ofem sa abre ni nya no ka ho ukọ sisi akọ bono region no Kumasi no Kumasi traditional council me nu se Kumasi ni na no mo Kumasi there be yaka Kumasi traditional council na nanu mo wo Kumasi kuro na mu na nanu mo wo Atweman kuro ni nyina mu na nanu mo wo friends kwabere wuyi eye ajusu firi wa kwabere nyina amansi kwabere nyina Atweman nyina na Kumasi kuro mu nyina ene kuro bi te se Sechedumase ene nkuro bi kura wa adanse ha omukọ adanse Sambga Kumasi ti se edubiase akrokere ahensan osan nkuro nyina omukọ adanse Sambga Kumasi oh okay ena akokuro bi ti se tetri Jumo omukọ bichim Sambga Kumasi yeah dema omuba Kumasi ukọ itanusu bi ya ti se ntira branam nyina aba ukọ bono region atroni omuso ba enti saa bi na Sampa so kan Kumasi traditional council ena Asante hene epija no eye ne man hene 84 I see etomo mo ka se Sampa nya Asante for kru no nti 84 no Asante ne kofa obi kru no epija na eye ne man hene ena obi an raise alarm and the one je eso uya no free ho no ma 1986 ebra na Alhaji Idris Mahama etro letter abra otumfo opoku arotoso mi no efa sirubisi aye ehemfo wo bono half regions abra no nkuro no bodin se ogitum se ya Asante hene dia no
na Sampa ka ho Okay. na nsoko ka ho a nsoko obi afa ejiri so ono ye de hene okuru no nti na nsoko ka ti kuro bi e wo bunu east ni ahafo region bi enu ha onya Asante kuro bi e wo bunu oza maka tro se saa kuro na e wo bunu east ni ahafo no ni nyina aka buma ni e fe na Asante na ni nyina ya Asante ni dia enti kuro ni saa kuro ni nyina ti eni Kumasi enti e bra bro ni twa Kumasi ti no na se de aka nyina ya ahoma se saa kuro ni bi e so okun one bro ni kontoka no be British colony o che ya Afrika no be bi kuro mo kontoka enti Sampa ye omo ya Sampa e ya Asante Sampa ya Asante yes omo ya Asante ko obi o Sampa ni bi ya Asante na na mama kan de ba control me firi Kumasi ha me ntimi ko yewura anim Sampa hene e ko yewura anim yewura timi e de npa bo akese ye Sampa hene se onkosi na odwuma di ase etimi ne Sampa man hene no ho na ye Asante ni do no ko si yewura na because what who say makosi yewura na mo baby ya ono akosi yewura na mprensa min kai kra no be bosumi num sia ni no akosi yewura na mprensa enti Sampa no ono Sampa hene no ono ye Asante ni chen me se me free Kumasi ni chen se me Asante ni ono na ye Asante ni efi ono na ono yewura timi din kita ho ono na otimi ni yewura din kita ho ma yewura timi ka se kosi ma na ha me judi me no yewura nka se me kosi na nada I see pain in history say obi so de no ho abedo ma fe de was say call back wa gin ho so omo na bai na ebi a de aduru omo say yensum ana yenkan ho mom so Asante bi ye say call you back enti ode ne ho be dom ye no so ode ne ho afa no ma dom keke o ba on say wo be ye ni ma bi nti uwi a ye ma usai okay enti o kwa na ma Asante so ma wunya ye no aha kwa afa so ba wo be fa sa afa na so ako ma hwe so obi ebedi hina usai okay e kire ohene kese a o se na se uwi a na odi hine wudum se so owu a ohene kese no ko sa kire no back ansa na kwa ko sifu no yeah eno kra wa wu no enti kwan afa so ba ye no saa na fa so de no ko enti Sampa na ba ye oba ye usai enti kwan afa so be kan Asante so pa so kwa eni ofa Asante no so ye nkon to kwa Sampa me ni Asante me kon to kwa so ade ne ho na Sampa hene a owu ye no owu ni nyina na o kan Asante ho enti ye nya amamre bi ntwa Sampa mfiri Asante mu obi be ka se de omu chire ye omu ye hu munyan ma wo sana nkofo social media no mo che nya wo mo if you say o papa e ka se o papa si fi no de mawa na obi so say there be fi no mafa na say o so jama no sa na te dia se be nyina ba ye pe dia na eni kwa sa o hin bi ase obi ase se sa na am se obi ka se be nyina ye pe se be nyina ye pe na eni kwa sa o hin bi ase obi ase sa de na ya mo ka no wonu se firi kuru bi boma e o hin fa ahafo region e o ta no north e ben tepa kakra na san ben yamfo ene san kro na wo ahafo Tano North district no municipality no sai kro no e wo bono region there be e wo ahafo region sai tepa hene ne nije se wo ka se ne kro no nti wo ka se ti se Asante ne wunya abono no no amu no ka Asante no 1948 ne wo fa mi sa Asante no wa do ma hene na wo bra ye ka Asante abum sa abre no 1935 no na do ye do ma hene no ne friend ye bo afere wa ma mi sa Asante no right na owu ye ndo be si na nan no aduma badu no odi kan so Asante no na sa no ko friend say do ma hene it is ono person ka sa type of thing no dey bad ya e group ti say kira ai wo su nyan ten ho no e abesi mu no omo no wa chirichiri ne say omo so ahemfo no ka so atom ho wo wan ko no je san kro no wan ko no je ye ka kwan akuru bi fa so se kuru bi ase a e clearly stated in the constitution niam ya na ohun he ya said aka aye ho se ya ma ye refi anase ya said e bon constitution ni se asana asase be kuru bi dia this 1 woko na obi atis na odi kan kotena so 2 wako age 3 e friend say wo nkrofo na kwachi kuru nsan ba e be san be hwe wase nsa niam na e de kika de titi kuru no sa nema ni nyina na di adanse pepe se nsase ompom ho nyina no e Asante ne nti no no pija omo ye omo ma hene no general yamra current issue ya abai so to ma hene ene nananum bia wo bono ho no na ha no meche yiba Tolee Sambga Gyafla from ne gazette ho asem ye twi no court twi ye wo ba ye wo so ba be ye na ko fesu na ye
okoye court hye say eho asundwe ni hunti won twen ama samudua de amakwan do ma hene ni suma hene mo de chire memene da no akwa ko yibi afi ho no enkofo say ase ira Tolee Sambga Gyafla ni sai mrewo nsem bi say so woni wo mo ya adwene sa on say etoda woni mpia ma hontumi nka nsem pii okay ha nipa akra bi nipa na adwene mo ha no na nsem oni mi odi tuja nanso de amemi nim no ma meti ase de nti oyesa say de nti oyesa na say sia no brai wo mi no economic season wa Sampa nti owoso ne ho a nka be disaster am obia okay na actually say Yoruba no a eka asem ni wi a yeso de an beto so ba sabre no economic season okay so nse cash adwuma ho am for investment bi ho but some no some de wan nwene sa say ti wo ho wo say phone eni a na osuma se lo si somu no ene se de me anya me de am somu no different me betumi ato no na wo osuma wo de wa adwene beto ho ti some de enye ne de no wo ye ni biala o say to da na wo hu se ohene bi ye ne bi ukuro bi mu ohene bi ba ya na aton kuro nsase nyina na o de atoka adamu ohene busiafo den sa ohene no wa te se empena wonte no oba otuba ncha no na so odiko nemu de oba ware no otua no osi anan otua no osi no otuba akotumi dua ba bi no miensa efiso onim se daache ho na de oba sina akọ no onim se bibi onye china ho nti yenye nwa se wa ye na adwen se wo se ye se kuro se ensema no omo ha no too much debi di ekoso no eno so kire obi abobere wa asem ye ekoso mu sisi amedi watem na odi mi bia ho ebia na obi ofere pa otwam no ahu se mimi di watem ne mo beto se wo di matem tifro ko be ati sempa hene se de nam si buni eno aye se no won kan na ase ni trim no adi ho yawo enti na yese se wo dware na bodan fo be fa otoro ye nkodi na ti no enti se wo yes wo ye bia sia na sa na afi ehu de sia ne akwa okay enti wonim ni enti a na kan na manfi kura mbufu ho nanso wa kire se on na kuru na odwene ho se ebinum ho no ma ohun se we bibi kaka na hwe obia na obetumi ama ye video a be prove se akwa we isai 2015 obia ni video bi sa obia ni ho video bi a to ena oba fikesi mensia 2022 2023 na ye bi sa se ho na mo di nkuni ma mo de di ade na etire no video ni wo ho ya asem de obia ni ma ye hu enti ye shada kasa ye refi ya ye no ya gazette awie ya gazette wie no me kwa na me nyine bi na so in the last 10 years no me hu se ya gi ahemfo mienu gazette from some ai nungu amanche a no wo so no ye gi ni gazette nti current one no ba ko na ngu asa no ba be di na de ye gi ba ko na gazette ye withdraw ye okay and ye di we no ya ma we no gazette do to say a wo ye greater crowd na so chief president no we ye no free ho no ma gama cha to say ya no ba ko na wo ho no ebra na president Mahama mo ho no the first time ono ebra ba nsa afoforo no ho court process can say ye nyi gazette nfama we nti tete do to say ya no ona gazette no no ona is ono gazette ba ko na okuta gazette ukaya be 3-4 months ago court sa the ruling we ba say ye nkoma nfa pro gazette ono da so te ase nti ba ko na ngu ansa nya gama cha afoforo we se obi dwene say Tolee Sambga Gyafla wo ye illegitimate on fata onye dishia on fa court na court na ahwe they don't want to fa court and say asem na ko bunu a half original substitutes ama ye di asem no e di in favor of Sambga Gyafla no okay na we want to asem no san de asem ba mensia ti se na ka mensia ba so e pass ya wa asem no ma ho ko be di ama sa side na but san we mu clean no hu se ba bi o mo de fa wa na o se fa because some odua no wan say am ehinu obey caretaker wa kunya no because na omo ne suma atwe nsase ho manso ndi no ba ya side no different ho eti oni hene say ya pru na kunya okay so undi hene say ya pru na kunya yenim say ye hu bi wota no so ya wo born ho hene ya emra ni di ye sa modua ase ye hwe no saa ene ya teso say Bruno regional minister Yoruba Bosumpo de omo ye ya ahuhu videos bi a empanimfo bi ni ade ehihye akire obeka se
idea we betumi ama ndc ayo unpopular ti politicians be ho omo ko share nkrofo sentiment na emotions achi nom dey win election omo wi a no abande omo politicians to me kro omo no ho nansa ahenie ebetwam transit yewura beto Rollins na Rollins ko yewura mampanyini kofo beto yewura okọ mampanyini Mills beto yewura okọ mampanyini Mahama beto yewura na okọ ofi kakra na mampanyini kofo beto yewura na okọ nanso yewura no de ho nti ahenie no de tim ho kopon so wo ato ne sa afro no wo de so ti akonya no so nti sa wo ye bibia dwene impact no ho wo bie kwan bi wo bokwan bi ato ha da chinchini ma de be kai wo okay bisa ho say wo kwa asasem we nse na be si akai wo mu e say wo be kai say do abagrade ai koso boko no we na ye ohene efiri 80s no ho ame ya gazette ya ti gazette nyo obi e ma obi me ye ohene ne mo gazette ne confirm e ma o ye ohene no na nye say na mo obi ye ohene de mo obi ye ohene ne say amamre kwa so no kuro no mu amamre ne say Eshobinsa ane se Eshobinsa also society ni pakro na senensa no no di tumi ni ma o de ma wi a gazette ne je chere se wo control din already tem keke ne ehun sa ampa oni kuro so nti ebra aboko de esi ye no nipa afro so ye share no hene efiri na rugu ene ba aboko no mo se ye mamra ne adwuma se so o remand ye no kura wa call remand ama se wo tumi fere no hene e wo kuro no bi because they say your de na fa mamre mu ama na be hene na ya gazette no nti se ko ba se ye person pakro na eye omo pe no asede se omo de court na court no ka se gazette de ama no ya withdraw no chese ko di krata na free se no ye be e o ko ye hane asedi no eti se ko ba se obi twen se kwan a ye wura fa so di asem no enye mra kwan so kwan a bono ahafo regional subsidies di asem no enye mra kwan so on tia senti ya withdraw gazette ada na bakro e di enisi no kwan on fa court na nanom bia e wo bono honom ya omo eka ho no ujidi so omo so ye din ana se nye omo ase almost omo wo asem no nyina no obia o problem kan fa so be din okay obia ko nya di a odi sisi ano ensem ho okay enam di otiti sisi a ho ninti no ya seven nyina ye kan ho asem obia wote so wo ho sa ankro na omo didi sa je na chere bi obo obo din nya omo nya ya Asante fo ana before akufa do man panyin na sa ankro no ohin bi anoto so bi a na oso man tia ya I'm telling you on authority say Adamsu eno na amamre kwase friend kwantuma ohin na no ho so no ofa bantuma so na me person ka say bantuma na you lose no ofa bantuma so na be kuma se sunyane no e continue e ma ewu adumase hene e bantuma hene apenima okay man panini Rollins abre no ye chairman Rollins BNDC chairman Rollins efa Jage also champion actually be majority leader Rollins time parliament no ye MP o brekum ofa na so na de nsa snap adaka ekoma ewu adumase hene esre ne se wo sre na ho original capital nti yenye ne man hene ne ne man hene 87 okay enti ye wie no den na uzu se be bo ama Sampa so ndwaba Samba ho broni bi ensi ho politicians na ho anom de ha ko titi Sampa obi na ho kontoka ho okay politicians na ho anom de ha ko fa asuna sisi nom de aye na de obi e pa free mu no ne nsa beka e ho ho no na afi edru so sa abre na ho emma afi no obi be ye peace ni ye be two people sa bi no mo ye Ethiopia dom ho sa ma tetima 14 sem hu ho ha ko pem so bi wuye e ma yura keka no wiye no afi de dana na say do ketia any Lieutenant General J. Smith no defense minister sabre no mo drumensia e ba be say afi no matter asem e so na de koso nya no mo na say say omo nim de koso pa sisi amete ho se me di mampanyi bi atem me di osoafo bi atem me ka asem bi enim wo ha sisi ho e ba betima kotum adet no bi a wonye hene aye no ho se wo hene na odi all cause problems ha me wa kru ha ye omra wa ha se wo ye impersonation etiamra sisi a me nya doctor me nya professor sem start from professor me start from doctor e betimi atum Ghana hamra wa ha se wo nya hene na afro ho hene etiamra na de oye na ye against the peace of the nation
near National Peace Council or more your money. National Peace Council or branch or Bono region or more your money. Your police or police commander to me said that leave. Send a baby. Now you're quite restraining order. Now I'm for your woman. I say you do. I'm a Bono regional minister. I said that festival or trust. Send a back and no. And to know any honor or call a walk on one can't it is yeah, moving forward, no problem be any Sampa. But the politicians better that create impression is a problem of near I say I was a transit a civil kunya. Do be a pewas in Sabeka, then in Saka will be to be awful. Pia general form and our tin in Cano. Me say Brepemono, the walking, I ask and a bit pea, I'm a young Sabrina said the air quacoda. Now someone can super say pea beam. Ewa di akoso ewa Sampa na no memne da no eho no a ADUMASA TV for adwen che to no na ono no de na ode aba no na mo bo ne di susu entumi emre wo yiri kai bites ya na opewia no nom e di amaye me di ndi atesem ne kwaku e mammo eni hwa enyado yakram